Osofo bi enne oba no paya na asem se ofi Berekum betu ekuro si di betu e won ofi na asem se oba bi efe ni Grace oba no oguna nimase oni oba na da oba ne se awose ne pe wampene e ma oba ne dia kwa na sori mba ye recording dia sende aguna nimase me ne yesi etu na free mission house nam se na mane ne se obese me bo ne dam me bo oba ne dam na oba ne panam tuma wa abonte Awada busiamo mu nyina akwaba emfamra Bonesman TV. Meaning the Bonesman na your first time I say over like, what share na or subscribe to YouTube channel Bonesman TV. Abusia say ade a chene ante asem fofra na kese ade enya entie. Ene sen sofu bi a wo free sabi wo Berekum mitimi fa asora wo ye adwuma wo mu entudwa no. Sofu yi atimi de na asore mba miensa ako bosom panyi bi ho se wonmo emaya yi dam eden ena kofa sansem we nyina ebaaye ni nyina ene se sofi ekirimu a wakwose asoreba baako pe ana asoreba church member baako epe ama na tiase na tia wotiase no watimi ne na akwakoda na one ne koda wieye no asoreba no edene nam ekirimu ese sabi sofo no anse ne pe amana antiase ne mum of wogere no na wone ne daaye nti sofo no de emaya yi picture emaya asebi abaya wone ne daaye ne emaya wodi na chi maya miensa pictures eko bosom kase yi ho se bosom yi emomodam osofo bi enne oba no paya na asem se ofi Berekum betu ekuro si di betu e won ofi na asem se oba bi efe ni Grace oba no oguna nimase oni oba na da oba ne se awose ne pe wampene e ma oba ne dia kwa na asore mba ye recording dia sende aguna nimase me ne yesi etu na free mission house nam se na mane ne se obese me bo ne dam me bo oba ne dam na oba ne panam tuma wa abonten etimesuma nka bibie bema ni buafu na susu ye nyina aka ne tim temesumi krokro ne kama o meya ma she called the buy 1,001 11 million awo de bebo oba adam aseno kwa oba ne nya ne boni bia ogu na nim asese one na danti wase ne pe wan pinti obo ne dam etimi no so mi ye boko na me frame mpenifo aye me senchofo se de bia mo se ya musu yedi enimo nyama asuma ye wo ma oman ayira enti se ne bi pie bia mema senchofo ebi se Komfour Gyau na no ba asem a ka ba bia bete enti bibi se aba na yesofo dia guso yense nchechire kwese de bia ye chire wo ba bi ni Abofremu a nipa do na foro asanten kai etie ni chechire disana tie de na sofo ba so bekum obi a obo obi da mo a na asem we nya asem bia asem na asem mo de kra nipa ye no a ye chechire de pa ebo nipa na de ne ye bekum obi omo mefa no na omo befa video ni bibie konsu na omo befa bibia na ade ba ko America ne se adan na mo Kristofo mo simusum nyame otiase na obi ye mo bone a mo mfre mo nyame no ana mo mfre Jesus aya na mo mfre ye abosom se ye bekuma na sabi Komfour yi aye onwode bi a wodwe ho a wontiase sabi na kana na enim se ukọ wodan ho de obi koposom so a bosom for de nka muntie the side of the story me pese okuni post mo simame sana na enim na mum Komfour yi a kire se sabi nani atiye pa sofu yi emaya enan na de omkoye emaya miensa na aban one ne dai na ka ho nan na de omkoye na ene mebodin emaya ne din ana list no na wutimi ehu ewe screen no so no obaya wodi kan no ana obaya one ne dai na e friend Grace Akosua Eden ana abaya woto aso no enso so Janet Awuni o Berekum Kato o de indicate sa enso so ana Ellen Lamisi ono so ewo Berekum Kato nti maya mensa be ma baako ana sofo no ade omkoye nyotwato no Nunu Samuel
Nunu Samuel no ana me he be ma ono soso no wogina mu bi de ma eye abaya yi. Enti abusua enipa nan yi sofo yetimi de one images akọ says of Komfour no emo wom dan. Moma yenkotie eye ensem a Komfour no de tudwa na wi a na yede nyaka no ato aso. Ye wono. Sa o kan okra nipa mpe, gise wo ye bone. Bone na nipa pe. Na me nso adwuma we na me ye no, me kase twedi ampo ni munyam. Sa die suma ne be kasa menye no, eno a na me ye. De omode me nipa bia be ye no, eno so na me makwan so mo fa menye. Na se die nipa kan se sa na mo ka de mambusa asem wi. Se mo aga na tie me mambusa asem wi se asofo dodo se na wo ga na ha. Obi di picture se onu obi anya issue, odi ne picture. Oba na abema. Odi nya issue, odi picture be kose sofo no enye ni bibi ana omompa bi entia no. Abapam nipa ne se onfa ne picture nko. Na saa de ne de eye bone ana odvance nipa ne se nipa ne yerma ne nyi asofo dodo se. Me nya asofo be 10 ana 20 ko mitima saa de no. Ena adwuma a me fa ne se nka Komfour mponke ye no. Ena asofo ye sabe dua bo nka sofo na ne dua ye ne yekom nsuo to be free nsuo de bodua nye sofo ne dane so on enso die ti ne sofo dane dua sofo dane dua bia ne so ne nsuo na nam wa wo tumi dane dua bia no amamere mu ne hunhum no wo ne nsuo nante a ana wo ne nsuo ni apama wo dane dua enye ye ansira betimi ni adane dua na wo ne nsuo e wa apam ana se wo ne nsuo e wo nkomodie obi o ne nsuo nkomodie o ma nsuo aduane di e ma nsuo bibi no ona timi dane dua ma dua no eye adwuma e sofo bi come Jesus ana sofo bi so Jesus na wo se obi di antoanya ma bo bidua o de Jesus atwama o my Ghana ba mo njindi na enye sa na tie Jesus betima twa antoanya ma mu a e ka Jesus ba o ma mu dadara na ka antoanya ma so timi nchi obi afisa mu wi asori atwa nsuo ni e ma ho hia aso Jesus mpa o ba bia aso won timi condemn antoanya ma be si negusu kire na ezi ne tumi ni wo tumi ni timi be condemn no ina tu se Jesus tumi na sofo ne se me ye Komfour me di sa asem ya ba out ma anya de na ni kwa se me ye sa ade me begu sofo ne ni mase eti ka me busanti ka me nkum e ma ya na oba ne sa nipa me nsa ka me nkum omo minimum da ebi kura mpa na me busuani bi mpokura e wo mbi ebi kura na me ye sa ade ni mpokura na me busuani bi kura e wo mbi eti ni kwa se wo koma ade adwumbone e ka obi se mpefo aka se otu adwumbone a ebi ka wano ena Komfour so oti kuro na se kuro emma oti mbi eti ni Komfour Gyau de e kuro na metim no mepani ye Enti ensemwe na Gyau Asuo eye Pamuu Komfour of Abofremu a ewo eye Atwima Mponuah de etudwa ni sofo no kono wodi sika 11 million say 11 million no wo che ama eye nipa nan yi sofo Komfour no mom nyina adam nti 11 million say wo cha ma nipa nan a na ke say mi say obi abenya be 2 point something ana 3 million ya de 3 million e boni padam woni nipa na ada na eno achi na ye Komfour yin so awade oye ne say woni ye sofo no esan so ekọ eye nsuo ho ekogu eye enkogu nsa go se na o video edi kan hwe ye no ochiremu say na mpese sofo no ebehu sese ya na sei nti wadada sofo no ko nsuo ho na sofo no so wadada na no ko nsuo ho no na o ma na ya hwe se se mitimi ye we nyina ma wo hwe a eden na ba bada se sofo no se wutimi bo eye nipa we nyina adam wi a ba bada se 5 million mama ye hwe time a Komfour no na wo gu nsa na ye hwe a na asanso ahwe time a bisa no se mitimi ma hwe a eden na abaye edadamase ye adwuma bibia ye adwuma je na do ba dance ana yeye ba ba dance pa condition abusia ese awe ka wa no firi ntumom sofo emu a mese me mfa aye asori din entudwa me mfa asori din entudwa but asori no nya asori wa man church
Nti ni nyina no enkomra nyina ne se eye sofo ni chiremu a asori no eye nipa nan ode omkoye no ama eye asori mpanfo bi mate sesei na waye dinka okobo wom dam na ka asori mpanfo na age na di ko sesei ye tunu sofo na ye sanso pam na free mission house ti enna akwa ye sofo no biggest headache anane dadwen a wonti ase se bio woni asori ba akwa ama asem na ba na obehwe age tum apacho no wo se mekobo asore emane dam with 11 million Komfour no age 11 million no sisi wasanso a release videos Komfour ne se enye saa enananom eye adwuma untimi emfiti prekope emmo obidam esa nana eye Gyau Asuo Pamuu Komfour nana numshira bebre na wosi nipa ye e de bo nipa nana waye no nti abusua abaya ya ono se yefre no eye Grace Akosua Eden the picture ene da so abaya yi ho fe ye papa sa abaya yi samton nyom e wa sorry nti wei ene ruba bia na aka me ye yawo se wo yire ana oba wona ne te adamfo paako abaya na wona ne te no to nyom sa sofo je ne ya nti mesre mo ye kwa asori no na ye hu sani asabi ye besi atoto ye nyoma abaya yi picture ene da so abaya yi hu fe ese wo to nyoma a e ka akoma sofo ye dwoma wie ogam wie ya o sanso ede nakọ na abaya fe sei yapone dam nenso ya me a won pe bone no ese adan abebuabo e wo sofo no sofo a ye frɛ no eye Pastor Samuel Kofi Boadi a wo Berekum Kato Pastor Samuel Kofi Boadi ene eto dadi abusuya me de dwuma de ni na besi aha no wei ena asema me di free eye Berekum Kato e de bremo ti abusuya ye hwe no na ye sua bibi so Afremu do bia na ya se bi adibu ha anka wonim ho hwe na anka Komfour yi wakobo eye emaya yi ene papa yi dam nanso nyame on pa de boni wadane bibia wei ene sema me di free eye Berekum Kato e de ebrewo Mesho say first time I did hear videos now we YouTube no search for Bonesman TV abusua na wa subscribe me fasa kwanya we so na masanso ahwemo say wo advert bibia a opese wotwa bia no anase wo numa bia opese wo ho dawura o de papa na ye de platform yi abo ho dawura e de amount sa enso so na wo advert bi wo ayie adoring funa bibia wo a opese wotwa bia no obefre ye numbers ya aya egu screen you so you know na yaba abetwa kakra bi ene ebeje yami enhia wo se ojebre na do hwe makra mu nyina bye bye.